kakra na chese asa de moye no mehu kra enti meda wase dwumadie because vice chairman president na yire sanka dwumadie ye ma dwumadie ti se ko mra meka ye ho na o meboa na o metenam esansa ye ma ye bibi sei ni ye ma ani ye kunu mutaye chia ya na efe pa nanso no me call ne office am prebebre me nsanka no eya na da bia me ta aka se amayofo ne ma bi wo a ya na mo ya eduru ba bia ya na ya e kire se du bra mo beto abade a mo kai se ye woni pa hemfu bi a wo se ye call mo na mo beba aba bedaye enso de mo be bia ne ye beta machi titru ma no kura na mo wo ye kunu machi no na mo ya soso mo so aboa mo na mo konya office wotena de a ye ahemafo no eya na asade mo nhwehwe ye na mo fa ye nyehwe eya de ye me ya pa me call chief justice your friend say chief of staff me call office several occasions man koto no na so me de a kire jai na me expect say dwumadie nkobeba beta machi na so ni nyina no manya no na minim se omampani asi na mu aba beta ya chi de na chese o mu nyina ba ne sa eya de srade a me sra se ye bibia e ma ne ye be frem a mo meta ya chi na nyefe na ngasa boadu ohine papa bi ohine ya ofiti koti ana ahobọ na fie mu sante yene wofa wo na wofa unua wo ha adubia se ni nua no kwasem ni enne ba wo ba e wa ba se de wo ba ukrom nyame hira wo pa wo ma me da wase me do wase pi ni dwumadie ya se de wura etu wo fa situ ma beta na chie aye me fe na aye ma wo ho a se wa be hye manimnyam me ne me ba ani me nuanom na akanya sehima na asre so na adompase na abadwumhima ye nyina ya wa ha ma be hye animnyam ma wo ho aye kese pa aseda na me de ma wo nyame onhyira wo na ontre wa hiem omie kwan to ba bia kwan na ma wo na me kai me papa no masofo no kwasem ni ade amaye no mani agi abroso area head for asofo akuku dam ni amaje no ebro madwe ne menti ase so asori da no taya mo beta machi dwuma mo bedi ye eye fedodo me ka se nyame hira mo da nyame hira mo pa ontre mo ahiem no onya mo kase me ka no makaja me papa nom me sese kuapini ba wuwa okuapini wo wuwa no wa wo sebi ka fra me papa me ma me no mo fa nche me fa ho se me ma me mo ya Asante fo de na me de me ka na makati se me papa no akuapinfo a wo me de wo ma wo me yie me ka da bia se me nya mfie nso nyina na me papa de me hye kire ma me da asem we mi nya ka da esanse mi hu se me papa mo do me yie enne se mo we de esane a na okuapim traditional council na otu bo jankwasi ebesi regent acting president onu ankasa wasi form no na enye bibi no wahu a ka wo be yedan eye bibi ene awopa awawo enu nti na waduru a eja onyame nhira onyame mmoa woni wa pamfo nyina nyame ode mo bae no onka wo ho no mo ho ban onko so anso a oni korenta ban so no hwe mo so am ho masam ade bia ye wa akoma so abisa ade bia ye okuapemam e wa aburimam no onyame onfa nom na bibia wo baba me betoa waje ma wa atu nyame hira wo pa na me kan na makaja hwan me ameba na bibia sen ogu ahia odropani brikwan ogu ahia ne ye abasobodi a nana ayase hene ena born mrani wo bedwom ena abeye na gu ahia esanse sabi otikoko so ne wo fa no na bani nyina so asika akoye wo boase ono so sante hene dia na so de ama ne wo fa so wo yachi eti ni aka na me ka kwase ogu ahia odropani brikwan nyame o hira wo akra ma wo a wo pa na ma wo atse
awo ama wo no faso faso ni se oba beta wo ma me anti ni atitre bi aseman e de akosom sante hene e ma sante man atumpon e bi aseman atumpon a sante hene sante man atumpon e sanse asante hene ye ka ni nchi ene adubiase abadwum ne adubiase ye yade ba na abadwum hene kafra ya mi sha wo no ba o ma me ye nyina ye wa ya ta maji me panifo adubiase panifo disi no ne na powerful MPs wodo amoa nyame kan sade amaye eya me fradodo eno nti me ba ye no me bedi ade no me me wo panifo bebre wo krom ha wo ma be sompa e wo krom ha dwumadi ye hyase bebre ebi aye kase ye keka ye ntumi nka na so mo contract eno ma mo be wu dwumadi ni ba bia ye ha ase ya di wo dwuma ya hyase se ye ya sorry ye wie ye ya ni school fo siai ye wie ye ko friendship ye wie ye ko prisons ni nyina prisons na me dia desrede eto o mampani anim se na da Roma se prisons se obetumi a mesra no on sit down e wo prisons e wo abrochire enti kebi wo Ghana ha nka be me de se ye si ane e do obi kotuma ne mfomso a waye obi wo anu wa anya mfomso obi wo esan obi wa nkwansia obi wa wanhu na samka ene ye de na kotum waja ne yire ene ne ma ho mesre se enko mampani sit down wo prisons na ko fa ma wo mu na ebia so obi wo yire a obesra na ya ma na kwanya bi na one ne yire akodi nkita ho so wo kunu so a ma na kwanya bi na one ne kunu akodi nkita ho se saade wo afiri ho a saade wo afiri ho a ebe ma lesbian any gay afiri ho esanse yesi yempe lesbian yempe gay na so ni nyina start wo prisons etisi yempe no na se yentumi anso ano dia ebetumi a happening e wo prisons e de aboma anu eno nti enne ye wo abosobodi a empelifo a o ma ba be sum wo kura yi ama wo ma sum sompa no me ne me ba eni me nuanom ya atwe no ho se ye pese ye bo o ma ba so eno nti mesre na break akre wo mu no ye be yese o ma pani esi na mu be ka sa wi o sanso ye be bo o ma ba so awia o ma pani esi na mu akasa me da mu nyina se adubi aseman odo so ku amayi a kire me ebro ma twe ne me ti ase so me ne me ba sa mo ti se ade ache na FM bi atema na na adubi ase ma odike mesre se mesre se omo ya friend se na adubi ase ma me ne me mpanifo ene makokora me ba ne me nuano ene ye da mase na asamba kuko mesre se na nanom ya na mo fa anidie ma na nanom ene na mafo aba emfe buo ma na nanom na mafo aba ye mu ade se bi kafra se obi ayo ohini a ana obi yo ohima ahini e fritete ahini e bra na emra ya friend say o man pani ni ade ni won na ahemfo ene adifo na na ehwe o man so enti sabanti abi ujina baabi na ukasa hwa ukasa ye na wanu antra nkwa ankoti asante ni sa ukasa ti asante ni dia ene asante man ya ne mo bako sa ukasa ti asante man ana atia me dia asante ma ahemafo ye mfa ho ncho ye no be dinu no mumu ade ani ehunu se pani wo we ofia eye me na mase arefo na sese sabe de se wo hwa afei de oba ahema nana akua dwuma otoso nyinu wo mani wo so a na de se dwumadie no na wie ya na ebe nti na nyansapo kasamfuni aha na mo so ebretintin edimoni edi eche na ma mo hwe de ekoso nyina no ye hye be jam na ye de mosie mo nyina mo ene hwa awodin ahena wa mede ene ebusua pani onsu ejio
nti ne ebube ne bre be se ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwandewa na yesotro no ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am awotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo yesofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntakra na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam Sefam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya